Ɔdɔfoɔ meda ase. Meda ase deɛ na asomdwoeɛ ne Awurade o. Asomdwoeɛ ne Awurade yɛ nsɛmpa ba odiyifoɔ Akwasi Antwi back to back ɛbɛyɛ hyew sɛ mako. Mɛka bi. Nea ɛyɛ papa nso mɛka. Nea ɛnyɛ papa nso mɛka. Ɔdɔfoɔ ma menka asɛm nkyerɛ wo. Nea wakɔnya agudie na ɔtumi kyerɛ kwan o. Ɛnyɛ nea ɔnyaeɛ. Ɛnyɛ nea ɔka wo no tɛkrɛma so. Nea wabɔ bra ɛna ne ne si nkonnwa fa adwene. Ɛnyɛ nea ɔmmɔ bra. Nea ɔmmɔ bra deɛ ɔyɛ ɔyɛ mapon designer. Ɔdesigne asɛm no kɛkɛ wɔ n'adwene mu. Hmm, ɔse menya sika a mɛtɔ sei, menya sika a mɛsi dan, menya sika, na ba paapa, woanyɛ adwuma, ɔna woka no agya pɔmpɔ, ɔse woanyɛ adwuma bɛyɛ dɛn? Me mesua adeɛ bi, inspiration from yɛ papa Apostle Kwadwo Safo Nkantanka Emeritus, ɛna mesua adeɛ firi Honourable Kennedy Agyapong hɔ. Mekaa sɛ berɛ a menni sika no, na ɛyɛ den sɛ anka mɛdidi tuu no. Na mehwɛ Emeritus, ɔse ka sɛ wobɛtumi ayɛ, nea wopɛ sɛ woyɛ biara ka kyerɛ Ma tumi no a ɛwɔ wo mu no, Nyame no a ɔwɔ wo mu no, ka kyerɛ no sɛ ɔbɛtumi ayɛ biribi. Na mehwɛɛ bi, da koro mesɛ, Nyame a ɔwɔ me mu, sɔre ɛ na yɛ biribi ma me. Mehwɛɛ ɔyɛ papa Kennedy Agyapong nso, ɔse wonya sika a, invest it on land, fa hyɛ nwura mu. Odiyifoɔ a meteɛ yi, magɛngɛ, mafeeli, madware sunsum mu, anɔpa magu nsa o, hɛɛ, magu nsa anɔpa yi, medware ahaban anɔpa yi, forget it! M'atamfo nka wɔn ano ntom. Forget wɔn. Forget wɔn. Ɛyɛ ka sɛ wɔyɛ suro. Bɛku nsa anɔpa yi. Ɔdɔfoɔ, ku nsa anɔpa yi na Awurade bɛhwɛ. Wonka sɛ obiara anɔpa tutututu. Wonka sɛ. You don't need somebody to talk to you. Go and talk to the land and the earth and the sun and the fire. Me meyɛ mframa, meyɛ gya. Meyɛ gya, meyɛ mframa, meyɛ gya, meyɛ awia. Wate aseɛ? When I command, I consume fire. Tie no yie. Ntie nea ate atesɛmfoɔ bɛka. Mese no wabɔ bra. Ɛna ɔtumi kyerɛ sɛ tena ase mebɔ abrabɔ no sei. Ɛnɛ wokɔ Kwaku papa a yɛfrɛ no Kwaku Kwaku ɔ Dɔkta Dɔkta Kwaku Ɔten hɔ a, ɔbɛkyerɛ sɛ wabɔ bra. Ɔtena ase a na wadesign ama wo. Nea wokita no sɔ mu yie na ayɛ mfasoɔ. Wokɔ kwa yɛ papa Kwame Despite hɔ a, Ɔno nso so, ɔde wo tena ase, ɔbɛkyerɛ wo sɛ, mehyɛ abrabɔ ase na metɔn kasɛt, ɛna wabɔ bra. Bɛrima, ɛnyɛ bra ne sɛ wanya sika na ade kɔ kyerɛnkyɛne o, woyɛ huhuni. Maka aka ankasa, woyɛ huhuni, dabrabani, sansani. Wonim mmaa atopato a, ɛno nkyerɛ sɛ woyɛ guy o. Wonim mmaa atopato a, ɛno nkyerɛ sɛ woyɛ guy. Ɛbere bi ba a, ɔbɛrima no ade to atopa no ebesi nti ase o, ne si nti ase abɛyɛ den. Nti ɛbɛyɛ a ma w'ani nka baako pɛ no ara, wahu, na wo nkwa di mi na nyini kyɛ. Na wei na Queen eso yasen no na ɔbɔ yɛkyi dɔm no. Mepakyɛw fa Queen number na frɛ no. Odi fa Kwasi Adwuma mepakyɛw wohia me a me telephone number na ɛda screen no ase no mepakyɛw tie me. Fa bra Kwasiada bra sɔre ka sɛ papa mepɛ sɛ medware nhaban. Nnɛ month wei maka sɛ ɛyɛ candle month, yellow candle. Fa nkyene twa ase na sɔ wɔ the four corner of the room and the building of the room. Yɛ na hwɛ adeɛ. Hwɛ tumi a wo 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 bɛ grant wɔn. Na wa declare, na wa cancel, wa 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 commande na sunsum ɛsane. Mpatsɔ tie mi. Akwa yi a wayɛ ne ho sɛ Kojo Basie anaa ɛbɔ akyi. Jackie Appiah ne wɔfa yi. Yɛn nyinaa nim Jackie Appiah. Daa ne wakɔtɔ bag bi a ayɛ sɛ nipa ti kwankora yi. Sɛ sɛ Jackie wodwi wo ho o, wogye wo din, wohu na womfa sika no yɛ. Mepatwɔ hwɛ, tie mi. Ɔfa Ghana ha, ɔfa no gye bebegu a nsuo hwe nkwalaa. Jackie fa bi na hwɛ wɔn. Fa 20 anaa 30 fa kɔgu fie hɔ na hwɛ wɔn fa wɔn tutu sukuu papa mu. Na ayi ayi eh, president a ɔretwi ɔretwi nyi otua. Yɛ no saa na gya ahodeɛ no tɔ kakra. Na nnɛ, ebi enu a ade bɛkɔ. Ne nyinaa yɛ vanity. Na wei na nana yɛbo agye de asɛm bi abɛtɔ abɔnten. Nana, wei deɛ a na mepɛ w'asɛm, but nea bi wɔ ayɛ a mepɛ sɛ mɛsosɔ so. Straight to insult no, ɛya, mɛnyɛ saa. Wɔtumi si ne se kyeke kyerɛ sɛ, wo a wokɔ agrada asɔre bi a woyɛ aboa. Ah, nana, nana yɛbo agye yi. Nka wɔfa ase gya keapea. Hmm. Ka ɔno ma no nhu sɛ wɔfa ase. Sɛ agradaa yɛ aboa deɛ a, anaa wɔn kɔ agradaa aboa so no, mepɛ sɛ meyi mmoa no nyinaa firi agradaa hɔ. Because agradaa nyɛ ɔde wɔn bɛkɔ bonsam gya mu. Nana ɛwɔ agya wo ɛɛ nana ɛwɔ a wonya wo sika a nko na wodi o. Ɛna agradaa so sɛ menya bi sɛ korɔn no koraa na mbɔɛ a menya bi mɛte bi ama amanfoɔ. Na ɛyɛ dɛn na woyɛ nnipa egu agradaa no nsa wɔyɛ mmoa. Wo a wokɔ agradaa asɔre biara woyɛ aboa. Ah, bɛrima, woanka no yie. Sɛ me ne wo panin a me ne wo bɛyɛ age. Woanka no yie. Ɛyɛ direct insult. Na maka sɛ social media ayɛ fo nti obi adi atɛm wɔ hɔ. Asɛm bi wɔ hɔ na wokae sɛ wodwene ho mmienu woyɛ panin. Sɛbe woyɛ akanni. Sɛ kasa fi wei sɛ firi w'anum ba a, nipa na ama Nana Yeboah agye Nana Yeboah abɛyɛ nipa o. Ɛyɛ nipa na ehu sɛ ah maame o otumi papa otumi yɛ ne ho sɛ ɔbaa otumi bu ne ho sɛsɛsɛsɛ nti yɛn nyini ntum ne yɛn fa ngyegye yɛn ni yɛn fa nsere nti fansa agradaa yɛ comedian ɔyɛ kantata stage koraa na sɛbi wo ɔbaa kumawood actor movie mu ɔbɛtwaa bi ebi a wokɔtwaa bi maa no ebi a wohwɛ no series saa time no ɔno ɔmmɛdwɛne asɔre no a obi ankɔ nti wofa sɛ sɛ nipa ɛkɔ agradaa ho dɛn time so ɔmo nyinaa yɛ mmoa. Anaa ɛnɛ deɛ asɔredan mufoɔ no hɔ na wɔyɛ mmoa. Sɛ agradaa yɛ ɛ nipa ɛkɔ agradaa nan ase yɛ aboa deɛ ɛneɛ sɔfoɔ di kan to asɔredan no ma agradaa no there's a question mark o. Nti yɛn mmisa na yɛn kasa yie na yɛn ma polite way nwura yɛ kasaa mu. Me nkasa agradaa yɛ soro abɔfoɔ because maame no woyɛ den a wonnya no 100% da ɔyɛ nipa. Sɛ nnɛ na nsɛmfunu aba n'adwene mu a, onyini kakra a, sɛ sɛ onyini ɔbɛyɛ fɔ ɔbɛyɛ 39 years, afa sɛ ɔkɔ 40 nti ntirim yɛ no dɛ. Ɔba 50 years plus a ɔbɛdwo. Yɛte Ghana ha, ɛna maame bi yɛfrɛ no uh, what do you call it? Fantini maame wɔ yi. Na ɔyɛ uh, eh, NDC foɔ eh, ɔmo one obi afi ne din maame wo kae afa comment bra why wobɔ ne din a ɛyɛ pɔpra paa bɛ maame no bɛnyini no wofrɛ no radio so ɔsɛ sɛ me manyi nti ɛnde nsi nara Menim nea ɔkɔ. Maame, aberanteɛ, maame nka asɛm nkyerɛ wo. Anaa yɛ bɔ agyi. Woyɛ den abɛyɛ akɔkora o. Woyɛ den a wobɛnyini. Na mmom ma wɔwɔ trances bi ɛho nte. Woyɛ den a wobɛnyini. Ɛnɛ na nipa agye watum. A woyɛ wo ho ti sɛ menua kwenkwen menua se wodaadaa wo sɛ ɔbaa no. Wotie wapɔ wo ho nyinaa. Yɛka sɛ obi yɛ aboa a, anka wo a wapɔ wo ho a wayɛ wo ho sɛ ɔbaa no, wo na anka ayɛ sɛ aboa o. But nnipa akɔ agradaa ase, ebia ɛkɔm na ɛde wɔn ti na wɔn kɔ pie hɔ. Ɛkɔm na ɛde wɔn na wɔn kɔ pie hɔ. But sɛ woyi so saa such as 50 words wei ɛde ma nipa kɔ gu agradaa ase a, fine, wɔn yɛ mmoa but ɛkɔm. Aboa nso pɛ baabi aduane wɔ. Aboa bi na ɔyɛ fasting. Aboa bi na ɔde ne ho kɔto nsoɔhyeɛ mu na wapɔ ne ho. Obɛka sɛ adɛn na sɔfo ma comment bi sei? Adɛn na diifoɔ ma comment bi sei? Me, woyɛ papa a mɛba bɛka. Woyɛ bɔne a mɛba bɛka. Atwe wuyɛ, wɔsi sɛ adɛn na Nyame aku atwe ntɛm na wagya agradaa aboa yi sɛ ɛte hɔ. Aberanteɛ, obiara di atɛm bɛte wo deɛ no deɛ ano ɔya dodo. Hmm, ma menka nokorɛ nkyerɛ wo, ano ɔya dodo. Sesa w'adwene. Na wo a wapɔ ho koraa yɛnka sɛ ɔyɛ aboa. Wapɔ wo ho o, bɛrima a wapɔ wo ho tɔ nku. Na ɛnɛ wo yere a ɔno nte nso bɛyɛ dɛn? Di wo lɛm na di wo ho ni. Nyame hu bɔbɔ wate. Atiefoɔ, mo dɛ mohwɛ video a ɔkeka nsɛmfo sei, mo dɛ mohwɛ. Awurade kasa kyerɛ wo. Awurade, Awurade se agrade egu no som no ho fi. Na nti wo baa wiase a baa wiase no, sɔfo maame bɛn, tete sɔfo maame fo Awurade to nsa frɛ wɔn mo no. Mhm. Obi tumu kasa di mmaa atɛm, de wɔn ase di wɔn atɛm. Wo a woyɛ nipa fa kɔ adwendwen mu. Wo baa wiase sɔfo maame fo atumu di atɛm saa. Ɛkɔ deep. Oh well, deɛ miminim sɛ nyame. Anaa asɔre dɛm koraa no yɛtumu to nyame nwom. Mede wo hyewa bɛto me nsam aposa ne sɛ nkate. Sɔfo maame tumu yɛ saa mebusa wo. Oh, but Asɛ sɔfo maame a woka asɛm a wontumi mfira ne ntoma. Ah? Oh, ebia ɔna nim nyam kɔmɔ a nyame ne ne di ansa na wɔfrɛ no. Nti na wo support. Oh, dabi, me wo sɛ nkyerɛkyerɛmu ne yɛ pɛ. Sɛ eh ɔna nim de nyame frɛ no ka kyerɛ no. Right. Me na me nyina hɔ. Right. Ɛna ebia sɔfo, sɛ esi nyame frɛ wo a. Mhm. Wo suban deɛ yɛ wo suban. Wo na wɔsɔ ɔyɛ wo suban ho adwuma anaa mepa kyɛ nte saa? Dabi nte saa. Agradaa no nyame mfrɛ no na evidence ɔsi nyame de frɛ no no ɛnka ɔsi yɛ hu no wɔ n'asɔɔ dan mu hɔ ɛsɛ agradaa nwan de ne kɔ adidi mo a mo support no yɛ nwan. Oh well deɛ miminim sɛ nyame. Anaa asɔɔ dan mu koraa no yɛtumu to nyame nwom mede wo hyewa bɛto me nsam aposa ne sɛ nkate sɔfo maame tumu yɛ saa mebusa Oh but asɛ sɔfo maame a woka asɛm a wontumi mfira ne ntoma. Ɔdɔfo medase wate nsɛm wei na sɛ nipa a ɔbaa wo no na ɔdi ɔbaa atɛm di nipa atɛm a wei ɛbɛyɛ fɛ nti wobɛhu sɛ agradaa da hɔ din wokɔka no ɔno nso abɛkeka nkwayasɛm akeka nsɛm fo yɛnkasa saa Onyame mmoa wo na ohu mmɔbɔ na mmom Ghana wobɛnya kwanya na woyɛ star ma wo stardom no ma mfasoɔ ne abuo ne anidie mmra ho. Woanhwɛ a wode sie nam a, daakye bi wo ho bɛtwam. Ɔdɔfo makra wo, aha yɛ Atensi TV. Atensi TV no deɛ Queen Vasti Foundation na ɛbɔ akyi dɔm. Fa me nɔma na frɛ me na bra na yɛmmoa wo na bɔ ho ban. Meda ase makra wo, bye bye.